Orafo wo bi na manuni sana na ejana na ya so ana ye de efifa wo saa no eno e kire san adawro ma se wo komboson fufu ampa se wo komboson fufu a me na me maame e papa ye komfo ye frɛ no nana ya ata ofiri dwa afija si dwa wow nana nyame fa wo kranse ye waka no baabi ena wo wu ya so de na tija obi na ti no de gya eno ye frɛ obi ajenim komfo ewo apem so obi ni mo obi kire ye nam yo ha ne dadwene koda na ahye obi aso ma na se ye pe ya obenya baabi pa akono ena ya na eya asem obeka mi hye obobi se nana sewa ampa afu brakatu abire bi so ama mabanifia behwe baabi OBREMPONG TAA KWADWO wowo na na me ba ye no dofo se wani ense wo ka kire edomu a esum ha pa no mi bebi se nana ni secret na ya to aso na mpodien na ehya akonfo a obete mi di bayire me hyefa butaye be pa na wom wo mo ho na ya na ete wo mo ana twame na me homra me ba na na se wa wo me nchen wonye ni pafofo won komopa TV so ye ne bebo awura ma twetwe nkomo na mo mo ne oya na wa subscribe na wa share na wa like na aboa ma dwumadie no etimi etumpon me ba sese ya Orafo me da se oje brenya bre ma me da me ho eba bre bia ya na ye damase se mo se mo adaje eto bando na mo de hwe ye kasa ya enso yesi sabia buru sabia risi rere wa ate na dwebo akasa ni ntino saa na wo se ye no benkum dware nifa na nifa dware benkum da bia ne da ye kire okwampa ama watimi afa so na se wa wo me ho ka me ho ne yankotwe nkomo na yentu asem no asre ni abasa na akwaba ya jawo ena so ya sahia what I say na ena mi bedru ye a me OBREMPONG TAA KWADWO ni fi ankasa na nti edomu egu hayi wetimi ahwe omu nyina awie wankasa wo secret ne san a ebre bia ye bepinche wo na edomu bunkam fa so yi adawro ma ho de nyina gina TAA KWADWO so okay netimi enti na sa adomu we nyina egufia okay ablibia na se konfo komo a na wo ahobrase a wo fre obi kura na wo ba ma ho brase mi buo minim die obi nim no metimi a kire no ene na mafo no omo pese omo kire se wono wanya duaboni no wamfa akone na so amo no wa ama ne sika ontimi mboa wo yenya akom no sa akom no efritese konfa no chepenso ti se yesisie dia efri konfa no chepenso nana wadaru mo obi asori a me hyefa me di bayire me hyefa me di bayire na ansa na wo beba so amma me nkyiremu na me mahwefo asua de no fa wo chi akwan ne tudwa efa mame adawo ma de obetimi ahwe me efri afa na nyina no efrem na na sewa se asante man nyina etie mi a dodo na afre me konfo amajala awa asante mampan se wuti abakosam na me maame ene betwa asa no ene me di so me maame no betwa asam no akom no ana bosom no emfra asante mampan efiri inche anyi ye fre baabi anyi minim ho minim anyi makwa aba nti minim TAA KWADWO minim na mane eni na sede nti se ya kase asante mampon obi bia nim konfo amajala na ye na sewa sede dodo na enim no nana yamra ene ejumadi na ye ba ye no eso afahye me hyefa me manana no mbrebi adi nti yabodwa na anu mekom emfanta machi butaye titiri be pa ena mamode ye sa dwumadi adaje wadaroma ensi bibia amane nkwachi se yakase ye hyefa me die me ye ne ye baidie bayela ba so be bosumi nsia ana nsoni me ni bida kese me bu me bosom de bosom ne beka ena miti ena na mafoi obati wase bosom mienu me di bayere
ebla wonni baabi abayire ne efie ta kwadwo ada woroma bi de bayile mane so obi aso titiri gina mi buo ene me felifo so akola na nasewa mekoto no titiri gina me ma me na mbedi na de me pepa ne din da ewo bi na awie bi ono ne dini mu na nne me de ti wei o kan asante mampon amajala na nasewa nti wudro mampon station na so fu kada so ko confirm amajala wa bosom na twasa e de ato so de ko massa station fo no nkura no ana droba fo no de ko mo so omunwuma pa omu entimi mu bosom enimtia ana omu edin na memebeto ye no omuntim emu na nimtia nti amajala enemia nana maminisa bayidie ene afahye ensonso be ne womu oda o madema kan sa bayidie de o ka se wude bayela ene medie beti mi medie de metima ka se eya afahye je se mi buo ene ma ho brase apeja me bayidie no anim obu wa omuade na me kan kire Ghana fo nyina se wo ye konfo na se omuade a enso fata egu wanka sa obosom anim ase se me ba me ma me ne betwa asapa na me soso medi so se ye me ma ntwa asapa enka me ma me ne din so akata nti me na ma se we ma peja me ma me ne din mu ama santeman mampoman ahunsa amajala ne din ho na na mpese me bisa ensonso ye na da baidie ene afashim se de wokasa wo de wubu nti ase apeja free baidie kura amena duru afashe baidie ye ne sen na afashe nso ye ne sen adawro ma afashe ye kase ye shefa ejina benane akonfo no bitumi ana obi ahoodin sebe ye hwe ye ankasa ye papa atache mbo mu asema ye na abazia na so wokase wo di bayela eye 1 week ewo bi na awie bi ekuro bi wa na ekuro bi so to aso enti mesre se me ne bayidie ni de mi sua na abaz se be mi metimi adru ne na awotweda no ana na awotwe me metimi adru hobie na me hwe amamre ni amane be na ye asana bayire no yedi na kwa be kura na yefa so di no eno na mesre se enka na wakeeping no nanka yebehwe nanka capture nyina no nanka but entimi amasa no amamre ni amane a ye ansa na yedi bayire amane a ye wo se ye edidi bayidie ni se bosom ne baba ahomache abusua do mo no ma be kire konfo kro menu kun ede no ma be kire na enipa anabosomfo so de normal kire ejina enipa miensa abusua konfo kunu ena abusua no mi die me bosomfo de normal be kire abusua de a kire abusu what is me bosomfo so sabio me bosomfo so de a kire nti awie peye ama nyameti minti ta kwadwo adawroma bibia wie peye oyefo ma yankɔhwɛ saa video ni bi emra enu a animre no de si ye no ifo ani krotwa wisi ehwɛ kakra
so wo bi na manuni sana na ejana na ya so ana ye de efifa wo sa no elo e kire san adawro ma se wo kombusun fufu ampa se wo kombusun fufu a me na me maame e papa ye komfo ye freno na na ya ata ofiri dwa afija si dwa wow na nyame fa wo kranse ye waka no baabi ana wo wu ya so de na tija obi na ti no de ja eno ye fre obi ajenim komfo ewo apemso obi ni mo obi kire ben so na mi sua no because share maame na se no no so kire mi amanie bi ti aduru mi mamane na se me ba ya me ntimi fa nkwati no awo se me kwana na so no be ye bibia de mame nti saa ejama ya so no owo papa no wo hye batakali nu a batakali fo ne doso but papa pani mo wo hye batakali ono ene gina mu a oje mamane se fata edo ma kana fo na chesera na mete wase a okombusun fufu dia edru ba dia na so afasha ejane so asa amamre no ese fata se yeye piao na ene ankasa adomo egu hayi obetimi ahwe mu nyina na odi bibe ebe sheda wada mama sho bia nyamtimi eni nsuo ne homa ene ma me sama na mbedi na die ntino ma hwe bosun bi o fi ha bia jese me kwati obi a onfa me ho encheme ti ma hwe obi a die obi a bedi bia na me de amana na yehwe amamre na moye no mo kire ye ba ko awie na ba se suma na nkasa so a die na ye de ma no asan yetimi de baye foforo na modie no ebia bananim wada ma de me kan se ba bo sumi nsene mi di ba reda also nka mi di ba re December ni but ekoye akonfo no obi e man bo suma aduane nti untimi enye na meta akwadwo ba ma pani a me som no ono no kire se yendi November yi mu nti se ukoma suo na se nsuo anu a enye peye nti ndra a eda ya wada no ensuo gu se de sefata ama de onima mamre ne de wahu sampa esuo no wo na me bisa sebi anomani yetwama no aboa ba pote na mo de shekna ansana amamre na aka na aba kateche wada woma
si ebama esu ta kwadwo se da nim no na wapeja me na manye ne dia yedi kan eto ne bayre no udi bedi edomanim tumampani ne beba na udi edi domanim akwa na mo be se enuma na nsia so na bosom ne de bayre na ayede ahweho empo so ade hwewa do wo yare do wo twere do wo ehaw akwantuo ni na nipa no fa bidia epepepa serious me ka chero enti si ya hwe enne na mafo akomi na si ya hwe tetena sunsun yewu na me ka chero na me ka chero na mahu oche mama mani amani amuyi amuwie na se memfa mitim na hye wase na se wuye dwumadie kasiesi na obosom ba no de saaba yire no hwefom na mefa bidia memfa mitiri na hye wase no menso me hawo etimi kwa ana wada wo ma hawo bi ada wusu biala sa wonfa wuti na hye obosom na se na se obosom no de bayire no hweho na be obedi kan fa bayire no odo na se obubi ade mawudia etwere ehaw akwantuo sabe na manim obi kotima na se onkoni yie kwa no betima koni yie ama nanya na wo serious me ka chero na ye beko obi hwe ofu achichi ene bencheye enanko ani bi a wahia wo ewo dwumadie we so nkomopa TV so a udwuma a wutimi die cherewachi akwa biem dwuma a wutimi die fa ne nyina ato na ye mono etofa ezi amama dawro maganafo se de mesimono no mode sie na sewa asante mampon samuhwemia utu asante mampon na se oso pe konfo amajala eyemia ne mo mesremo se enne midi bayire ndra ama ade achi nafie ade achi echene na enkopim Christmas no mandawro ma se asante mampon fotie me komasi fotie me enkna fotie me mebosomfo akwakusafo kotache wadawro ma mebawudia na masoya piafo wonti na meti baabie nsi ama wonim de ekọ nti mesre wo se sabre we se nyina twam na so hu se mentifia ha na ye wanka sa wo baabie a wapa ama me na me kwa akotena nti mesre asante mamponfo se amajala no yesi ye kafuno ni akama dampan nti mesre mo se asante besuya asante mampon besuya ewo na ejamom esuo ta akwadwo wapa amamia be kwa akotena nti asante mamponfo se Christmas yitwam na se mo hu mefia ha dia na momra sante besuya eho na mewo orofo na eko asante mampon besuya ho a nkomopa TV yebeba na ye di locations na wo kodi nyina asande abeto wanim na mprempre ye die boya ya yenyanim enye die wo asante mampon kofia se kwan so nti se dibuo nya wie na de nkuku ne nkaka free hako asante mampon besuya ho a yema wani ene waso ensi yebete ho mpenten kwapa na afutu tiawa na yenko ada wo ma de me ka che Ghana fo ne se ye de akro bi abreme akra no onim hye suma ne nje no hye oso obehwe ne kwa den hwe de bi se ene na amafo no ana akomfo no sa akom ka obeni ade ne be hye nsa o se obejini wei hwe akra ne fie ni nyene ne si obi a ode beboa abusuo ne ni bia esuo ne nche ne tumi yesi akom na eyenyansa wo ena na mafo na ama akom na yenyansa akom ne fritete enyansa fo nti na akom na abosom ne ba omoje ntoase enti mesre Ghana fo unia ho kire no wa boa no nana amasewa no ampa afu brekatu na afia asewa Dr. Kasia yetna na seju no fo Kasia amansa no mano emirike sie no dodo bribi rampemu asiedu elu awokura nuru na wodi nananom na moso na wo fa ne maame adwuma pa ene ne nkodene a obejedeje obeko edeje asante mampon enti nkomopa TV mede obesia na nananso atena se bono ni nyina yema wani ensi
ye de bibia ebema live nana o asem ka kan yenkoi wadawo ma asema me kama Ghana for ne say me de no say wa usi asante mo pe friend confirm jala number 2 ma wale be ma baako afutuo kakra me de ma konfo no bi no eno no konfo be bi wo no kwose konfo be na bi nsema opese sabi o sabi mpere asa ono no eda na yenhwe wo yie me ma wale be ma baako me na wo mamu miensa ma wale na de wale me ho de me na wo mienu enti sa ba ma na me na wo miensa no me mpene kira hwe de wa bua me ono na mention ono na sabri me na mitifia enti mesra konfo no se enye de sabe wania enkoan ye kania no ye hwe de oni bie ni ye mwa no na nyame nti nyame ti ase a ni aso mu ti ase a ombetimi abua ama bibia ayeye arafo kwa no wasede ya epie wo aboboa no woni oya abomode so be subscribe wo be share wo be like ama manfo afoforo enso ho dwumadie so a Nkomopa TV jedie me do be sia eda foforo ebrepa esene fata mesa no wahia biem e wo kasamfo nyine yeso Nkomopa TV ye na yeso yi pa e wo amamre ni amane e kwan so MC Rapture Makrao